Ebushama ima wakwa ba enfa umbra Ghana SMTV GH mesra or like, comment, subscribe, turning on notification also so that anytime I post a video bit say we are usambeke bi. Ade ba ko a me chere my brother ba me nkofo a omunye consistent. Mempe kra. Uni nkofo a untimi enchere say whether they are for you or they are against you. And I say nkofo a omuni principles. And they stand for A. Ochina, they will stand for B. The next time, they stand for C, depending on what they have to gain. Such people are very, very dangerous individuals. Extremely dangerous individuals. And the only sang Juma, your chances of making it or progressing are very, very low. Now, one of the things, and I say one of the places sectors may always, if you follow this channel, I have been talking about, I've been complaining about, I've been trying to get them to do the right thing. Journalism. Because the media is seen as a fourth arm of government. Media no, that is will be able to hold politicians accountable. Is a media. And when you have a media, and you have people like Nana Jantuah, Ayɛka was say wa himfie FM. Or say or PhD. Minim whether a PhD in whatever, I don't know. But minim say anybody that receives a PhD, even ordinary PhD in Pono, that person no, must be someone who has solved a problem for humanity. Prior to that, no, now be anti solve it. That is the height of academia, where you say, they say there, we are a doctor of philosophy. Now, if you have a PhD, now with all the things you've learned, radio and TV so, NDC aban we abaswa, then there is something wrong somewhere. I'm telling you for free. Juma ben Amoakohene. Wo Kumasi and Ashanti region who tena Jantuah will say oyadi. So omuye bypass around Kumasi. Ashanti region where Kumasi nkwana. Ashanti region. Kumasi nkwana. Konongo, what is going on there? Obuasi and Co. What is going on there? There is no development in the Ashanti region. Instead, so better say, I catch the NDC for say, Mubaye no, Swami interchange, now a 3-tier interchange. They say Musi Mubaye no 2 tiers. No problem. 2 tiers no so Munye Juma Biawa site hono. Koneko Swami. Nothing is going on in Swami. And instead of journalists in Kumasi speaking about this, you are praising, say, Omuye bypass. Kumasi. The same bypass Ayɛka NDC for say, mun continue their president Kufo any Akufo-Addo aye on the whole Kumasi road no, and now see the Jomokoye expressway. They say there mu be bypass Kumasi, and you who claim to be a PhD holder and a journalist, you are praising this. Talk about responsive government. I dear just omudidi attempts identity kasano. And ne Nyamia Yadom, President John Dramani Mahama, and nam ni minister so, and yebesa bo yera Frank Amoakohene abaso. Because on naye, on the se me can be bia or ye interested. One of the things they be me de bo President John Mahama nabaso say, Nincroft no eye na pamfo no, se wo can be na to asumu a, nkrofo ye dede no, omo be frɛ wa busa se nyoma na ekosei. Metimi aka no kre say sa bypass no any ring road no any kwan bebre wo ho a yewura Frank Amoakohene ona make regional minister Dr. Frank Amoakohene ona wo ho ope obi a oni obi di nkomo pa fa Kumasi ne Ashanti mpuntu a meka se meka ho se meka bibi na ohun no Facebook anama ka no mframa mu a obenya time afrɛ me. This is what we talk about responsive government. Aban ni se aban betie no aye ho adwuma.
enti ye won krofo bebre mo ka say Nana Jantuah aban we ba asem bi wo ho a anka first no ka be kan ya Nana Akufo-Addo aban o kan ya but enyoma bi wo ho a enam see the difference is that Nana Akufo-Addo aban ene na pamfo na no de o masi so Ashanti region no na o kasa ebi ntie ebi no be kontokwa. That is the difference. Hwe metimi aka bibia kire KME Zuba be frɛ me Zuba obef enwumre kra Zuba betimi afrɛ me no anya botra kire chem se kwadwo say ni netie make the difference between MPP government and NDC government. Oti ase enu nti etode bia we ane epewu kire mu ma menti ase ye wo MPP mpanyifo a issues ne ba afi de omuti ase frɛ wo ne udi nkomo enyoma ne bia ne eka ho asem dadaada no. MCR, thank you very much. Bra Facebook ne behwe. They say ring road no any bypass no issues no abaye ka ho asem. Enti na me board Dr. Fra because we minister asem ye ba nya bufo kwan so. Unya abotre ne wetie because that is what makes you a leader. Ye juma asensentuafo ne say ye be bom ye nkraman ye be bom. We are watchdogs. Makachiro, ye juma ne say ye nkraman so na kraman ni rada no na obe po am ye hu say obi wi ade obi ye sei enti obe ka kire me say me ye won from mama ne ye dede ne nsɛmhunu ya na nkofo ne bi ekeka wo social media na sefo eno an say wo kasa enam say kasa ne ye ya wo so ka bie se kasa ne ye simple ene kra de obi a onu nim sentire adwuma onu na ebe kire sentire adwuma Gonna for me chachamu. Me mamma chi me mamma ha me mamma jo baby am will be a yes yafana munina. Say Duncan Williams na me Sunday another a prayer list asabreno. Na andaruma se obompa na nyankopon betia ne no ne na sore ma no. Nyamenye yadom. Se ne dikan no Nyankopon Emma NDC for no ne omo supporters ni na no. O magwene emra efie te se Ghana kose. Ya kane na nkoye NDC ni asesei. Na gwena befia enokre otimi papa mu emi hu se ensusue da MPP party no ani na ban ani NDC ensu die mu. Enti Duncan Williams misrew bompa ye ma supporters no NDC especially o magwene merefie te se kosi ne etosu bio yesempa ibo se yebeka ya nana do ne bawemia onumu agwena onumu edeba se Ghana yakwan no nye enundri yenkoto emfidie ya babia constituency bia no yede be yi akwan se eseya ne kese oma no enkabomu ene asumdue abemu anase wutu kwanya na kese wuni ahohiahia mu na sa mfidie no a eye excavator ne bulldozer ne manema no enka adwempa ene na nado no ba enso sesei mahama sa mfidie no odi bubu enkrofo adan no atuguo no ya kese uhwemu a wa amase obesiesie o ma no ne mum obese o ma no yemuse ho wa mo ebubu o madan tugu o mu firi o mu nkoda bremu aye adwuma na momatimi asisi adan abrusan ana o mu dwetire ya ne na de sen mahama o se ni na no ehia mpa ebo wo ho eno so enanchan se nanado one MPP appointees ni na ene Dr. Bawumia wo mu ye Ghana fo na wo mu ye Ghana me ka se Ghana fo a o ma Ghana no wo mu ebi ena de wo mu nyansa ne wo mu nimdie ne edesen ma ho odene
ɛbɛboa wɔn ma wɔn de asom wɔn ma no ɛno ho adwuma na wɔn yɛyɛ no wɔn anyɛ sɛ wɔn de sɛe ɔman no na wɔn nyina hɔ ma wɔn gyina hɔ sɛ wɔn yɛ Ghanafoɔ na wɔn nyɛ Ghana ɛno nti no sɛ Mahama ɛne ne nkurɔfoɔ no aba ne sɛ Nana Addo ne nkurɔfoɔ wɔn ho yɛ wɔn ahia wɔn nsɛe Ghana agyapadeɛ yɛ ɛyɛ ɛdesan edwa a yɛsie hospitals a yɛsisie sɛ Nana Addo no ho yɛ wɔn ahia nti no ɛne ahoɔyɛ a sɛ de yɛ a wɔn bɛnya animonyam nti no yɛnsɛe no na sɛ ɛdesan Duncan Williams wɔn ho sɛ edwa no a ɛyɛ ɛdesan Mahama ne nkurɔfoɔ ebubu guo no ɛyɛ public person wɔn sɛ no sɛ wɔn ate ora team a wɔn kyerɛ sɛ yɛ retrieve government purse na edwa no a wɔn bubu guo no ɛnyɛ Nana Addo bottom sika na ɔde siiɛ ɛnyɛ Bawumia bottom sika na ɔde siiɛ ɛna ɛnyɛ MPP for bottom sika na ɔde siiɛ yɛ the public purse ɛna esisi saa edwa no nyinaa no na wɔn ate ekuo sɛ aban sika ayida no mo hwehwɛ nanso so aban sika no a yɛde ayɛ anyapadeɛ te sɛ enwia no a yɛ maako mpem nson ne ahenum no a Mahama ne nkurɔfoɔ ebubu guo no ɛnyɛ destruction of public purse ana ɛno nti no hwɛ a nyansa bɛn na wɔn sɛ wɔn no betumi aka sɛ yɛkɔkyekyere nkurɔfoɔ de wɔn akɔgyina tribunal because wɔn mo ama aban sika ayira te sɛ adubu ahe ɛne former government appointees now wɔn sɛ wɔn ɛde wɔn kɔ court because wɔn tenure of office no aban sika ɛyira sɛ nea wɔn yɛ no ɛkyerɛ sɛn nti Duncan Williams amambo nyiyi mu no a Mahama woyiyi mu no ya ɛma ɔman no nkɔsoɔ no yɛsrɛ ho mpaebɔ na sɛ wanhwɛ yi a ne yɛkɔban sɛ edwa yi a wɔn bubuo yi wohunu sɛ Nana Addo ne MPP ho efuo ho ahi ɛnti na wɔn bubu ne nyinaa guo no na wɔn bubu gu wie na sɛ yade a wɔn mu timi si a wonim sɛ nyiyi mu amambo ni nti no MPP ni bia enya wɔde sɛn edwa no baako koraa na ekodi wɔde sɛn NDC fo nko ansɛm nti Duncan Williams yehia mpa yɛbɔ sɛ nye NDC fo nko na asum didi wo Ghana yɛ nyinaa dia another sɛn prayer no ne sɛn Mahama osafenanum ya kazentari a ɛhyɛ no nyuntuma bobo mu kama na nyuntuma no so if you asante mem and what nani asi asante forso ɛno nti no nyame mana adwenem rafie na wɔhunu sɛ ɔma no ɔso afram sɛ ɔbɔ ɔma no ho nyinaa ban na nyɛ NDC fo nko a Duncan Williams mesre mumpa bomu yedne na Mahama wɔsɛ ɔma no sɛ wohwɛ kokoo no a wɔhɛde etwa guo no a onim sɛ ne busuani ni bia ni kokoofo nanso no yɛ fi sɛ kokoo no ne yɛrehwɛ wɔn esiremfoɔ no wɔn scholarship a wɔn de ekokɔ brochire ekɔnyinya nyawresan abodina kase no ɛyɛ kokoo ɛna sɛ o twa ne nyina guo no ɛno so nankyɛn kwayɛ no nti no wɔn firi sirem ba yɛ sɛ bia mu ɛna wɔn ebedi pa kɛsɛ ɛnɛ mmoa ma wɔn nya nyinasoɔ ɛna sɛ Mahama wahyɛ da sɛ wotwa ne nyina guo no bo apayɔ because onim sɛ saa ne mma nyinaa firi hɔ a na asanteman mu akɔyɛ te sɛ esrem sɛ nkesrem kwayɛ wɔ hɔ a nkɔmɔ ama nanso so deɛ kwayɛ agye wɔ mo no na sɛ mo mfrɛ no kwayɛwa no na afei misrɛw na wɔn pa abɔ no so atɔ peace council foɔ no anim na wɔn ahunu sɛ sampa Ayɛka de anasɛ ntɔkwa no na wudi sɛ mo ekoso no nyinaa no Mahama ne party eta akyire enti wɔn pa ɛbɔ no ma no ɛnso nyame anim sɛ ɔma no asomdwe ne yɛpɛ asomdwe yɛmpɛ
basa yo adisede ba konso ni se wa hu se NDC fo ye boni bi dia anu de wo mo mfum yo hwe sami jam fisika wono wase no se wase sika so won se sika na se ye press conference se edwadie no a wodi ye no waboka yeso yen se wo frɛ odisan nipa ni nyina na yetena se na ehwemu waboka ne ehunu se wo moka so a ene be press conference na didi atem na no kura no who hold the public office no and say we didn't patem na so ekwan bi so no mehwemu a anya won fom so because mahama no atem didie ena wono dia ni suban eni tunu mo nyina se mo didi atem a mo mfom efise waboka eventela pa ema omo Kevin Taylor edidi open so atem na ne wire efise ono Kevin Taylor no na wati asante mamu wati juso elisan wati obuase eho ne sika wo ena ansana wo ko na brochiri ena kasa ne kura wotimi kan so kura no enye edisan ayigbe kasa eya asante kasa enu kura no eye ade check sise asante aboa no mahama afei migenwa melaso elisan ade sede ne se so hu se Ghana tribes nyina obi aka asante kasa asante twi min kasa kan because akan kasa no esusuyo mebri asante twi na susu omamwa manka bamuma na womiti yenkosua Chinese kasa ihian bible Duncan Williams mahama wose o ma no